Nyom Oha Edianan Kron Munyi Awurade aye Monto Jomfo from Awurade Monka na ye ahotefo asafo mu ma Israel ani nye ne yofo ho ma si yo mani won hene ho ahurisie ma wonfa asanyi ne din aye ma wonfa mpintin ne asanko nto dwomma no na Awurade ani so ne man ode nkwagye akyehye ahobrasefo ahotefo ahyehye won ho animonyam mu woto ahosane dwom won naye so Yankopon ayeyi a eson wo won anumu na nkrante anufanu hye won sam se wo beto amanaman mu wure na watwe aman aso se wo de nkonson bekyekire won ahemfo na wo de dade mpokyere agu won atitire se wo de atena a watwere no bebu won ene na hotefo nyina animonyam munyi Awurade aye